efia ha yeshia adesua nkoa ana wɔ ha sei na memfa kwan wei so na menkae mo sɛ bosome anaasɛ afiwei mu ana yɛdi na pɛmpɛ a mfie ɔha ɛberɛ a ofiri Seychelles ɛbaa ne kurom anaasɛ ɔsan ɛbaa Kumase mfie ɔha ni Santehene seetu ɔtɔ so mmienu ebedi adeɛ sɛ Santehene mfie aduonu enum ɛni 25 years nti 2500 afiwei yɛ mu Santehene nneɛma bebree a wayɛ yɛkɔ so abɛda n'adi akyerɛ no ma mefa kwan wei so na memmɔ nkaeɛ sɛ sɛdeɛ yɛwura ɛhyɛ bɔ afi atwa mu no sɛ afi a wɔyɛ num yi mfimfini mmienu ne aduonu enum nananom yɛ adom na sɛ ɔde yɛn nkwa ɛkyɛ yɛn ni a yɛbɛfi aseɛ atwa dwira ɔhene ɛretwa dwira kane no deɛ na nka dwiratwa ɛyɛ nneɛma nkakra bi soma mu asɛm yɛka sɛ dwira a kasa n'ankasa de ne din nam yɛretwa dwira a na ɛkyerɛ sɛ yɛredwira yɛn ho yɛrepra yɛn ho fi yɛrepra nneɛma a ɛnyɛ nyinaa de akɔ sumina so ɔno nti Santehene Adama ɔma yɛte aseɛ sɛ afi dwiratwa no wɔbɛfi aseɛ January bosome no na yɛatoa so a kɔpem ebi koraa bosome nsiam sɛ ɛbɛtwam Santehene birthday ne mfe aduonu nsia wɔ abɛnwa soɔ no na yɛde saa nneɛma no nyinaa akɔ yɛn anim na sɛdeɛ maka sɛ yɛhyia wɔ ha sei a na yɛsua adeɛ no yɛsua adeɛ a ne yɛsua adeɛ ne kwan so sɛ yɛka sɛ dwiratwa mpo a ɛdɛn ne dwiratwa yɛtwa dwira a nananom ɛyɛ nyankomade ɛkɔ mmeammea ɛkɔyi apayɛ ɛde ɛpra asanteman ho afei nananom bi wɔ hɔnom a dwiratwa no wɔdi mu ntintimman ahemfo bi te sɛ n'atasomanso hene bɛma kumawo hene asanteman benkum ɛyɛ asumenya wɔn ɛyɛ nneɛma pii ɛboa ma dwiratwa no ɛkɔ n'anim wɔn a wɔde aboa kɛseɛ ɛbɛba wɔn a wɔbɛtwe aboa kɛseɛ ɛde no akɔ dwa meka aboa kɛseɛ a na meka aboa nantwie yɛn nyinaa nim sɛ yɛ asante akyiwadeɛ deɛ nanso nneɛma nkakra bi wɔ hɔnom a yɛde akyiwadeɛ ana pra yɛn ho ma nneɛma ɛkɔ n'anim ɛno nti yɛbɛyɛ saa nneɛma no nyinaa ama dwatwa no akɔ n'anim sɛdeɛ mɛde ka akyerɛ no ɛyɛ Nyankopɔn pɛ na nananom de yɛn nkwa kyɛ yɛn nea adwada a ɛwɔ yɛn anim Santehene ne nananom ɛyɛ Asanteman Council ɛbɛtena ase na wɔadi nkra koraa ɛwɔ afi mu deɛ ɛtwa toɔ nti no Santehene asetena a ɛbɛtwa toɔ koraa ɛwɔ mfeɛ mpem mmienu ne aduonu nan 2024 yi mu yi ɔhene akrakyefoɔ ahyehyɛ sɛ ɛbɛkɔ so kwasiada ɛno ɛyɛ nkaebɔ a mede ma nananom nyinaa mo a mohwɛ me saa dwabɔ no ɛbɛyɛ kɛseɛ ɛhɔ Santehene bɛma kwan nananom abɛma no afinhyia pa nti no obi biara a wɔ akyikyi ne bɛnkyɛn wopɛ sɛ woba bi a wobɛtumi aba na waba abɛkyia Santehene ne Santehene adi bronya abom ɛno ɛda nkyɛn so a ɔhene tena ase saa nananom de ahɔhoɔ a mopɛ sɛ mobɛyɛ ɔhene ayɛ no saa da no mobɛtumi aba bɛhyia na mo abɛyi mo ho adi abɛhyɛ nanankuran afe no ano ɛyɛ abua ne sa na yɛayɛ ɔhene ayɛ abusua yɛntoa so bie mu no n'ano bi nneɛma nkakra bi esisi na esisi yɛ no nyinaa no sɛdeɛ Santehene yɛwura siteɛ ɔyɛ ne nneɛma fa ne nneɛma no ɔma yɛte aseɛ sɛ asante ɛyɛ asante na sɛ asante yɛ asante deɛ nipa bibire bi a ɔbɛkyerɛ asante bɛta asante no ne kɔnkɔmɔ so ana ɛbɛbɔ ne tiri so ɛno nti bibi bi asi a asante yɛ ɔman no nti no ɛyɛ ana mpusu yɛn ɛmfa yɛn nkɔ baabi a na yɛmfa yɛn nkɔ baabi a nso sɛdeɛ ebi hinhim yɛn afi mu nneɛma Santehene ɛyɛ Buroni bɛka sɛ the recap ana yɛtena ase yɛdi ho nkɔmmɔ nnɛ yɛhwɛ nneɛma no sɛdeɛ te sɛdeɛ ɛkɔ faeɛ afi wei yɛ mu Santehene ɛda n'adi ma yɛdi ne mfeɛ aduonu enum 25 years afi wei yɛ mu Santehene ɛbɔ dwa ɛpa Kɔmfoanɔkye Hill Kɔmfoanɔkye ɛho ntoma nananom gu so a wɔn ɛyɛ adɔyɛ dwumadie no ɛrekɔ so a ɛɛfɛ afi wei yɛ mu Santehene etutu nanamɔ ɛkɔ Brekum afi wei yɛ mu Santehene ɛkɔ etu kwan ma yɛde ɔhene Charles esi adwa so ɔkɔhwɛɛ afi wei yɛ mu ɔhene etu kwan na hwan ɛdeɛ mpo na menka na menya deɛ nneɛma a ɔhene ɛyɛ n'afi mu nyinaa no ɛkyerɛ ne tumi ne ne kɛseyɛ sɛ etu nyame kɛse deɛ ɔwɔ Santehene
ɛyɛ ɛho ɔno na ohunu deɛ ɛwɔ n'anim na ohunu deɛ ɛba na ɔka ho asɛm. Mobɛkae a mfie nnan a etwaa mu Santehene mfie nwɔtwe etwaa mu Santehene ɛka asɛm bi ɛde ɛkyerɛ ɔmanpanyin Akufo-Addo, ɔmanpanyin a ɔbɛkɔ sesia yi sɛ ɔntena ase, ɔnsese, ɔnka ho sɛ Asantefoɔ, Ghanafoɔ ɛne wiase man nyinaa wɔn hwɛ Ghana no, wɔn nim sɛ ɔno deɛ ɛyɛ din kɛkɛ na ɔbɛpɛ. Ɛno nti ma ɔnyɛ nneɛma bi a ɛbɛma ɔman no akukuru ahwe aseɛ, na mmom sɛ ɛyɛ saa deɛ a sɛdeɛ nnipa bi de kɔm ɛto aba de tia ɔmanpanyin dada Mahama no, saa kwan no a na nnipa bi bɛfa so de ato aba atia no. N'ano na asie yi. Ɛno yɛ Santehene nneɛma a na ohui, mmom ohunahunu biom na ɔmpɛ sɛ ɔbɛka nti ɔkaa no saa berɛ no bɛtumi aka sɛ aba mu ɛnnɛ. Santehene nkɔmhyɛ deɛ ɔhyɛ a ɛba mu sɛ ɔno ne bosom kɛseɛ, ɔno ne Santemaa Nyame, ɔno ne Nyankopɔn a yɛdaa no nti deɛ ɔbɛka biara no ɛba mu. Ɛno ana aba mu no. Saa ara nso ɛna nneɛma nkakra bi a ɛkɔɔ so esii ɛbaeɛ, ɔhene faa no sɛ ɛyɛ na nneɛma a aborɔfo ɛbɛfa ɛde kɔɔ yɛ n'ano wɔn de ɛsan ɛbrɛɛ yɛn. Santehene ɛdan kɛseɛ a osii no wɔ Manhyia, de Buroni bɛfrɛ no sɛ Jubilee House yi a yɛsii no wɔ Manhyia ne nyinaa ɛyɛ afe wei mu. Afe no bɛkɔ awieeɛ no, nneɛma a ɔhene ayɛ ana yɛda no adi de akyerɛ wo. Medi kan aka akyerɛ mo sɛ ɛyɛ adwada a ɛwɔ yɛn anim yi, Asanteman ɛbɛtena ase. Sɛ Asanteman ɛbɛtena ase deɛ a, ɛnneɛ na Santehene tena ase na nananom abɛma no tiri nkwa ne afinhyia pa. Meden de Kofi Kakra wei ne kaseɛbɔ a mede ɛbrɛ mo nnɛ awie ɛyɛ Awurade pɛ a ɛfi kyina ne n'adekyeɛ ɛrekɔ no. Yɛbɛhwɛ nneɛma nkakra bi a ɔhene ahyehyɛ ɛwɔ mfimfini 2025 no mu na yɛde abrɛ mo. Abusua, yɛhyia wɔ ha a yɛsua adeɛ. Yɛhyia wɔ ha a yɛka mpanyinsɛm. Yɛhyia wɔ ha a yɛtena ase ɛsese nneɛma a ɛyɛ ɛde ɛboa ma Asante akɔ n'anim. Wohwɛ m'akyi a tikorɔ nkɔ agyina, saa ara nso na nsateaa nyinaa nyɛ pɛyi ɛwɔ hɔnom. Ɛkyerɛ sɛ etire baako nhyɛ da nkɔ agyina. Ne sɛnti ne sɛ, sɛ meka na woka na sɛ anyɛ abufuo kwan so a, ɛno ana ɛyɛ nnuadɔ. Meden de Kofi Kakra. Abusuafoɔ, mema mo mo ne hwɛ a adwumabrɛ. Meeting so yi, kaseɛbɔ a me nsa kaeɛ ana mede abrɛ mo wɔ the Kingdom of Asante afidie ntintan yi so yi. Meda mo ase.